ahemfo nwoma edi kan ti du baako. Na wahene Salomo dɔma nanafo bebree kan Faro baba no ho, wɔne Moabfo, Amonfo, Edomfo, Sidonfo ne Hetifo ma ofiri amanaman a Awurade kan wɔn ho asɛm kyerɛ Israelfo sɛ, Munkɔ wɔn mu na wɔn nso ma mu. Ampa ɔbɛko mo akoma edi wɔn anyame no akyi. No mu, wɔn na Salomo bata wɔn ho ɔdɔ mu. Na ɔwɔ yerenom ahenemma ahanson ne mpenafo nso ahasa. Na ne yerenom no kum n'akoma. Na Salomo nkwakora bere mu no, ne yerenom kum n'akoma kodi anyame foforo akyi. Na n'akoma animu Awurade ne Nyankopɔn ho sɛ n'agya David akoma. Na Salomo kodi Sidonfo nyamewa Astoret ne Amonfo Milkom a ɛyɛ akyiwade no akyi. Na Salomo yɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne, na wanwie Awurade akyiridie sɛ n'agya David. Ɛno mu na Salomo sii sorosorommea maa Moabfo, Kemos a ɛyɛ akyiwadeɛ, bepɔ a wɔ Yerusalem anim no so, ne Amon ma Molek a ɛyɛ akyiwadeɛ. Na saa na ɔyɛ maa ne yerenom ananafo a wɔhye aduhwam na wɔbɔ afɔdeɛ ma wɔn anyame no nyinaa. Na Awurade bu fu Salomo efiri sɛ n'akoma adane afiri Awurade Israel Nyankopɔn a wɔyi ne ho akyerɛ no mprenu. Na wɔahyɛ no asɛm ho mmara sɛ onkodi anyame foforo akyi, nanso wɔani deɛ Awurade hyɛɛ no no soɔ no ho. Na Awurade ka kyerɛɛ Salomo sɛ, Esiane sɛ yei wɔ wo ho na wɔani mapam ne mahyɛdeɛ a mehyɛɛ wo no so nti, tie na mete ahenni no mefiri wo nsɛm, na mede mama wakoa. Nanso wo brɛ so deɛ merenyɔ, wagya David nti. Na wo bansam na mete afiri. Nanso makoa David ne Yerusalem amafa no nti, merente ahenni no nyinaa, na mede abusuakuo bi ako bɛma wo ba. Na Awurade ma ɔpredifo bi, Edomni Hadad sɔre tia Salomo, ofiri ɔhene asefoɔ mu wɔ Edom. Na David ne Edom nyae, na ɔsan ne Yoab foro kɔɔ sɛ ɔrekɔsie atɔfoɔ no, okum Edom mmarima nyinaa. Na Yoab ne Israel nyinaa tenaa hɔ abosom 6 kosii sɛ ɔhyee mmarima nyinaa ase Edom. Na Hadad ne Edom mmarima bi a wofiri n'agya nkoa mu dwanee sɛ wɔrekɔ Misraim, enso na Hadad yɛ abɔfra kumaa. Na ɔsɔre firi Midian, na ɔkoduru Paran. Na wɔfa mmarima bi Paran kan wɔn ho, na wɔkɔ Misraim hene Faro nkyɛn. Na ɔma no efie no ɔhyɛ aduane a wɔma no, na ɔma no asase nso. Na Hadad nya Faro anim animonyam pii. Na ɔde ne yere nua ahenyere Tapenes nua maa no aware. Na Tapenes nua woo ne babarima Genobat maa no. Na Tapenes twa no nufoɔ Faro fie. Na Genobat wɔ Faro fie, Faro mamu. Na Hadad tee no Misraim sɛ David ne n'agyanom akɔda na ɔsahene Yoab awua no, Hadad ka kyerɛɛ Faro sɛ, gya me kwan ma menkɔ m'asase so. Ɛna Faro ka kyerɛɛ no sɛ, na deɛ ne hia wo me nkyɛn ha, na worehwehwɛ w'asase so akoro yi? Na obuaa sɛ, ɛnyɛ biribiara, nanso gya me kwan ma menkɔ. Na Onyankopɔn ma ɔpredifoɔ bi Eliada ba Reson a odwane firi ne wura Hadad Eser Sobahene nkyɛn no sɔre tia no. Ɔno na ɔboa mmarima no na ɔyɛ asafo no so safohene, bra David kum Sobafoɔ no. Na wɔkɔ Damasko kɔtena hɔ na wodi hene Damasko. Na ɔne Israel di apereɛ Salomo na nyinaa ka bɔne a Hadad yɔɛ no ho. Na wɔkyiri Israel na wodi Syria so hene. Na Nebat ba Jeroboam Efratni a wofiri Sereda ɔyɛ Salomo akoa, na ne na din di Seru a ɔbaa kunafoɔ bi nso te ɔhene so atua. Na deɛ maa no te ɔhene so atua ne sɛ, Salomo kyekyeree Milo na otuatua n'agya David kuro ho fasuo mu. Na ɔbarima Jeroboam no yɛ ɔbarima a ɔyɛ nam. Na Salomo hunu aberanteɛ no sɛ ɔyɛ ɔdeyɔfoɔ no, ɔma no yɛ Yosef fie adwuma nyinaa so hwɛfoɔ. Na bere no mu, Jeroboam firi Yerusalem rekorɔ no, odiyifoɔ Ahia Siloni behunu no ɔkwan no so. Nso na ofura ntoma foforo, na wɔn baanu pɛ na ɛwɔ wiram hɔ. Na Ahia sɔ ntoma foforo a ɛwɔ ne ho no mu, na osunsɔne mu asinasini 12. Na ɔka kyerɛɛ Jeroboam sɛ, yi asinasini 2 fa. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, hwɛ merebɛte ahenni no mafiri Salomo nsɛm, na mede musuakuo 10 mama wo. Na makoa David,
ni kuro Yerusalem a mafama free Israel musuakuo mu nyinaa nti abusuakuo baako na enye ne de esanse wagya me na wakosore Sidonfo nyamewa Astorit ne Moabfo nyame Kemos ne Amon nyame Kekom na wanante makwan mu se obeyo de etene mani so ne mahyede ne matemudie se n'agya David nanso merenye ne nsam ahenni no nyinaa na makoa David a mafa no a odi memra nsam ne mahyede so no nti mesi no oman so pani ne nkwa na nyinaa na megye ahenni no ne bansam na medi musuakuo du mama wo na ne ba no medi abusuakuo biako bema no de ebeyo na kane atena ho ama makoa David na nyinaa wo manim Yerusalem kura mayima fa se medi medin beto ho no mu na wo na mefa o mama wadi hene se de wo kra pe nyinaa na waye Israel so hene na se wutie de mehye wo nyinaa na wo nante makwan so na wo ye de etene mani so se wo bedi mahyede ne memra nsam so se de makoa David yo eno a ene emedi wachi na masiefi a etim ho mama wo se de misi me ma David no na me de Israel mama wo na ye nti mebre David asefo ase nanso enye nna nyinaa na Salomo hwehwɛ se wokum Jeroboam na Jeroboam sori dwane kɔ Misrem hene Sisak nkyɛn na ɔtena Misrem kosi sɛ Salomo wuye na Salomo ho nsɛm nkae ne de ɔyɔɔyɛ nyinaa ne ne nyansa no wantwerɛ no Salomo ho nsɛm nwoma no mu anaa na Salomo didi hene Yerusalem Israel nyinaa so yɛ mfirinhyia aduanan na Salomo ne n'agyanom kɔdae na osie no n'agya David kurom mu na ne ba Rehabiam bedi nade